Hana do befia. What? Hana ma uha. What? Gana na ni no. Na me nim no. Hana ma uhu no. What? Na se na bia so na homa hu soro. Ana na homa to so tu di ase. Oh, ba homa be dey to di ase. Bia wo rutu wo hinu. Edua tie. Edua tie. Ena mo so na me hu soro. Nti se ma hu soro awia, edua me de wo ye dey. Ha? Ena me nka se bia de wo ye mani so mani aso. Se dam na be kran ke ni tisem. Oh, so do yonkwa ba bi na yonkwa bi na yonkwa bi na we bibi papa. Oh, ke ye ni tisem ene me mbom. Ene me nyini. Di na fe se wo bra panyini. Me me do abekere me yere a me be wa. Enya o yere. Mate. Kewudi enya o yere. Mfa nko be bia na mbom sama o ma papa we. Nyina fa. We nyina. Ah, ye gina dua bi so ne yetwe. Fa. Oti. Ana wo challenge me. Me challenge you Kewudi. Ade na dwon bone na ba. Me challenge you. Me challenge you Kewudi. Wo challenge me. Wa. Ha. Obi ana ho fese me ne night bi da. Obi ana ho fese na ho fe bro me so me.